Abra no nsumabo mimi ndebia enti dia kwanya netinase mi entwetwe nkomo mi ehu ne yebe ya ene kwanya ebefa so a yebenya apomten ewo Gogi TV Africa so Gogi TV Africa on the go. In need of media service such as live streaming, photography, video production, graphic design works like logos, flyers, brochures, Heritage Media got you covered. Contact us on 0246 501946 or 0207 013485. Heritage Media, the home of transformation. Are you in need of Gogi TV on the go. Gogi TV on the go. Pramo ato apahun simano aduasa ahwefo mamunina maha emakwa aba Gogi TV Africa so ene eyefiada odefo bosomeno eda etoso dum woche na ene ensem kakra mensaka maboabo ano amde besomo se ene ria pram to beka sebo na kasebo ye hensem bia edimu akotene abaya bi akowia akra ewo epoye mantemu a no eho nsensem bi aba ohyenkani bi nso a won kramantemu akofa ne baba ya no nso so yede ho nsem ebebremu tememufo a mo wokro no nso so esu se o makwan enye nti aban no enye omo emwa we ene nsem awodo bi en makabo ma de beso mo se enawia pramtubra kasebo na me kai wo se kasebo yi adwumako bi na aso masene amtimi edebrel Heritage Media so wodi dwumadie na wo pemfoni papa na se videos papa de Heritage Media aba se beso mo sompa so we business bi na pesa wo branding no na wo manage wo pe flyers logos bibia fa media works hu bia de okati Heritage Media na menim de wo pe New Orleans Music and Talent School so aso yasene na etimi kasebo yi ebrel bibia fa nyum to bia ho de New Orleans Music and Talent School aba se be show me abo amada yeson abem pesa usia musical instruments say saxophone piano guitar bibia pesa usua bia no New Orleans Music and Talent School na ye bia papa wo se woko na akwaje nkyerɛkyerɛ ene tete pa wei mu ene adwumaku o maso masene na metimi kasebo yi ebrel Chronom Topia Hospital cement ene adwumaku mienu nyina ebutuo o pesa wo fra mo nso so a ubetimi afra mo wa homatufo yi so 0246 501946 na kyerɛ oni omedi nkomo Midia ene Adwoa Oyiakwan mitwa me ho aba me ba me ntremu no eba beso mu Gogi TV on the go. Mamunina makwa babio ya hwensem no ntremu se me hya ase o kasebo ni mu a na ye ekọ epoye mantemu Krobi a yefrɛ no sɛ achimbodua a ɛbɛn akatia ɛhɔ ɛna abaya bi a wɔde mfinhyia na aduasa miensa ane din ɛde presla owusu a akɔwia akɔda a ɔno no wɔdi abosome miensa a sisi a menemo kasa de Ghana posifo nsa aka na mama no emfie nson sɛ ɔfa nkɔtwere abaya kukum na ɔnsom yɛ man sum de mu ɔden na ɔmfa ntu ne mufo metwa so ɛwɔ nsɛm nim yɛ kɔ nkramantam ekuro bi a yɛfrɛ no pig farm eho ena ohyenkani bia ono nso adi mfinhyia no aduonum mienu ono nso so akɔfa ne baba a ono nso so adi mfinhyia no du nai asisi ono so me no kasa Ghana posifo aka ono nso so a sesei no omo ama no mfie dunum so ono so efa kwatwe aban kukum no fa kɔsom esom a emu ɔde no nso ɔmfa ntu no hofo eno ada Gogi TV Africa djumayefo enso so Heritage Media daroma omuso yasene ema ye kɔ wantene so ekɔ hwehwɛ nsɛm bi a ɛkɔ so na saa dwumade yi mu ene kopi asanteman mu kumase kro bi a yefrɛ no sɛ Chronom cement na ɛhɔ ɛna temamufo ɔmo hɔ no medo to anim sɛ ɔmakwan enye kra enti no ɔmo srɛ aban ne mpanyimfo sɛ ɔmo mɛyɛ ɔmo mmoa na ɔmo mɛyɛ ɔmo kwan yi ɛma ɔmo na asa na ahwɛfo ɔmo yɛkɔhwɛ nsɛm bi a ɛkɔ so abra dwumade ɛkɔ so wɔ dwumade yi emu na chese ekwan yi mohwa enya kra mohwe se de kai sibi ehihim na eyare hosempa ene gates na dada ho no enya asem ketua enye ma egu kai so bi betimi ayi atuma na se kai ya nkasa krampo ebetimi akoto gata yi ma eno nso so no betimi ayi ahomete sem yie pa wa wohwe mfuturo yi a enya asem ketua
nkofo pii na na tonton enema e wo saa kwan yi hu na kyerɛ eno so efuturo e ya ade a e ha omu yie pa na Gogi TV Africa ye ne ade tonfo ni bi edi nkomo eno adobafo na omu fa saa kwan yi so ye no ebi mu edi nkomo e ma omu so esema e ha omu no omu de kakra eto yanim se ba se eyi nsuo kura atwa ahasei ha kakra bi poesu ha ka ne ntimi nkɔ so hu hwa me na de da hɔ nom ka ne ntimi nkɔ na ha tro enti kwa ne de aban momodena se cement mo kwan kronom cement mo kwan oba be ya ma efi se go suresi a fin so ka ne tembele ka ne nyina atimi fa ha so hu etimi fa kwa ne de nyenyenyenyenye efiri ekoka amangwa si o se hin ehɔ nyina tutu kura je se ka ntimi mfa so hu ti esra ban pa o meye mayen na kwa na che o meye mayen esra no momodena meye mayen that's oh kwan de most especially since you to enye easy so wetimi de ka fa kwan we so akofi nso nto kra na enye easy sa te kwan de enye kra that's pa ashafo ha ayakronom cement asade moa muhu no pipe ensuwa efri barekese an bebia kumase yenya yensu efri no aha na enam eno so etimi de komia bebra yensu etimi nya ensuo ewo ye fie mu na ha sade ya pipe tibia wo ma enye ne kwan so no na wasanka aban etimi aye bibi ede akata so kama evisa sisi o hem be ya egusu ya bibi me abom apai no no se san sia ebe ya ro sempan ha the whole kumase enya nso num efisa pipe pipe ka sia pa ewo asanteman emu enti tmamu fo nyina de to aban nim se me bibi enfa ho efisa te bia wo mu ne de enye kra enye na chesa hwefo enye asep ketwa te bia school fo school for enam hono chese anya ne kwan so no e wo se aban tinye bibi fa ho efi se omunko ebi kan betin akotom ama no so de asem kase abre oman yi enti esra aban no ene mpanyimfo nyina se omunhwe no munya hu bibi e mayen TV on the go. Gogi TV on the go. Yo, ashafo, na chese enra aproba chese ejuma ekodi ye no de epie firi mu ba ye no kronom cement mi ekopie ye a chese yara ho sempa wo ko ho no ma o ma kwan ene ga kumase baby a yenya ye nso free barekese sa pipe eho ena efri eba na wo hwete bia pipe ye wo ma enye kra ka bi krampo ebetimi emu na akoto ma eno no se pipe pa ya ebe ya ro hosem ahwe kumase be bosome miesa krampo yenya nso enfa nya ade wo ye fiefie mu etina chese de to aban ne mpanimfo anim so omumma ye bibi enfa pipe eho se de bia bibia nso ebetimi akoboko we ene nsema hodro bi a ene metimi keka bo mu menya ya me bo no to fam de beso mu se ene awia kram to breka se bo Jumedie edumekobi na asomasna metimi edebre o New Orleans Music and Talent School na Heritage Media omo ena omo somasna metimi kase boyi ebre mu midinya ene Achiaa Oyiakwan sisi a me sorry a team tactical coach Adams on na bedwafo nso eba begya akonya na omamma mu sports updates there also was sports mene ene efiada megidi panse matches bebre na ewo ho no ma egu kwan so eba ene akawaka we anim no ode nyina bebre mo de muhia bia ode bebre mo ntim monsim konwa na monjebre na montwen team tactical coach Adams on na bedwafo asida kese enkoma me production team members esi no kwatikiki muna muyi meto mfra mem kama e ma ahwefo so ehwe no mutie nsema ekoso ewo ye man yimu asida bio so enkoma me professor William Sadebo Nsu DJ Boduro oyare abaduro
ai ona wama me di na de akoso atimpo me da se pa ni di a wo di ama me Coach Adam so e she kire ho no mehu mu nyina me na pretty me na da mu nyina ama se e wo dwuma kese amudi se mo bua se Gogi TV Africa so e be ko na nim yakopon hwa mu nyina na won hwa dwumadi a e nyina ye di e wo fi hanum se na me adoma na wohwe besi mu so ye be se hia abra me day news updates nso e be bra mu edin na ye Achiaa Oyiakwan ana se Adwoa timpo ya asemo asem de eye bi pa eti ahwefo entwe Coach Adams makramo Gogi TV on the go. Gogi TV on the go.